Okay, ya mo bibia kwaba aha GH live. Na yɛtena se ya na unim sɛ exclusive na quantum koma ho do bebre a etwa gu around the world. Se yɛtumi bodwan tentam so na pokekra kwan so yɛtumi de ma na bibia ewie nkunimdie so ate a na watumi ada ho so ɛno ne bɛma. Nti woyɛ Ghana ni na wa quantum na wote nka anase mpo wo adwen bi sa daakye ankwama bi won so betimi atuto every continent mama Africa Ghana and as any other African destination now akotutu akotena baabi anasa wokɔ ahomgye mpo a ɛsɛ ohu baabi a wokɔ no na ohu sɛ de ho nsɛm esiko nene watete tensɛm bi ɛsɛ nene na mwaso munya nkyeremu ni yie yɛde ni nyina ɛma ɛne sɛ yɛsɛ United Kingdom Britain man no wɔn ɛsɛnde nkrɔfokuo bi a wɔn abɛ arrive on man ni mu ɛkɔ akopie mu ɛwɔ Rwanda emu nkyeremu no yɛto yɛbɔ ne explaining pokekra kwan so de ama I didn't catch us a GH life dear odi ana odi asɛm nam sɛ nsɛm a etwa go wiase afa na nyina around the world yɛde ni nyina no ebe ma nti stay tuned na yɛmfa update no quickly Emerald GH life na mutie GH life na mutie GH life na mutie GH life na mutie abrabo munsem eni jensem amanyesem Daddy munsem agopa mansem amantem so was na de kamfo baba tenase prekese jane du kasafo ni mokunini GH life na mutie. Of course, GH life and I would say na wo hwe na bibia etodwa edema absolutely. Ya mo akwa basonko kwan so kra. Nene ye kasa e de afa United Kingdom precisely. Honom ene adru Britain man mu. Na nsɛm bi etodwa sɛ wo mo de nkrɔfoɔ ahodoɔ e be free oman mu akopie mu wɔ Rwanda. Ye say Britain sends first voluntary asylum seeker to Rwanda. Na yeba be kyerɛ mu. Ebe mfie mienu nie na UK aban efa adwen bi se omo pese nkrɔfoku a aba be wura oman ni mu a omo enitumi krata that is talking about say omo epe asylum and I say aduro die kwan so na say mpo omo epe se omo tena atenaye pam e wo UK no omo backlog dewa ye ka backlog and I say omo wo nkrɔfoku no dɔso bebre enti omo besa asesa omo nyina e de asa akɔ oman hodo so na omo fa adwensom do mbekɔ Rwanda omo ka so omo de omo eba bekɔ no edane amanyosem edane court sem ebi di kwase ni bia seda bi ehɔ nye safe sem de nkrɔfo a aba sɛ ye man enye omo abɔfo kwan so na monye omo ba yo kakra yo na no omo ntena no wo ko gya omo akogu baabi bonhwa mu sei misreka na nso ni nyina mu no court eka sɛ court panyina wo kromo no adi nkan ka sɛ esa IBB ho ewi akire no onfamra onfanko omo twene sere ne abasa ma court kro no asa abagi tum sɛ Jack ho Rwanda ho ne kwan papa e trodo enti wosum nipa koguo sɛ eyi a ebeboa pa amaniema ekɔ so a ene ade a na sesi a me ne wo kasai Prime Minister a United Kingdom anase Britain man mu opanyin ne din Ede Rishi Sunak. Opanyi we ne ye ka na asem. Obetena banwa no so yemfa ne se October 25, 2022. And I was sure say o assume office. Na Conservative Party no and na odi o manim. Until o serve as a prime minister. Honestly, your man background kakra. O call UK man mu a free krobi Southampton. Krono kra boku bi on my friends Southampton boku no. Ghana ni Kamadin Sulemana no na no si akan na so osi akan currently ye kaya na anuanu bebre asisi akan ya Black Star one defender ofri okọ Monaco no ono so ehwa na osi akan kama Salisu now yanto aso na last kron mu no Southampton ehwonom krobi ye friend Hampshire ehwonom na Rishi Sunak ofri ninchi efri na sisi ade abranti a wadi mfi aduanan miensen 43 years yi wono na eye prime minister edema United Kingdom no na the main priority and say opese nukuranim nie for now there say ne wodi prime minister no don hwere ba ko pekra and say on there obetimi aboa na wa won krofo atiko na odi wo mu a
ɛwɔ ɔman no mu a nneɛma yɛ bibia hɔ no ɔmdo mu nyinaa no akɔpie mu ɛwɔ ɔman ahodoɔ a ɛnaasɛ ɔman yɛ friend sɛ Rwanda so na deɛ tie nyinaa ɛne sɛ me ne wo kasa sisi ɔpanyin n'ani abere pa wɔba dwumadene sɛdeɛ madi nka aka na wɔtoatoa nneɛma ɛrekɔ now ɔmo law no ɔmo agye atom apaase ne kama kyɛ sɛ ɛkyerɛ din nti sisi a deɛ ne nyinaa mu no agye tumu aba sɛ ɔmo bɛpene ama ɔmo de nkrɔfo a ɛbɛsiki asylum no akɔpie mu Rwanda na sisi a me ne wo kasa yi no sisi a me ne wo kasa yi no wɔn ayɛ yere de sɛ obi a ɔmo bɛso ɔmo sɛ ɔmo de kɔ Rwanda biara no wɔn bɛma o sika kakra that is 3,000 pounds 3,000 pounds ɔhema esika anaasɛ ɔhene sika no mpem mmiɛnsa 3,000 pounds what ba America yɛ dollar yi mu a $3,747 dollars na 60 cents ɛdakyire ɛna ɔmo de bɛma each individual ɔmo do ɛkɔ Rwanda no ɛno ehia yie pa na ɛsɛ ɔmo bɔ dwetire ɛno no enti yɛka nyinaa no ɔmo ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo frimire bebree ɛna ɔmo adwene ho na sesei no ɔmo ɛsɛ ɔmo new forced deportation scheme ɔmo de bɛn no wo a wobɛduru UK arrive illegally January 1st 2022 bia no we eligible say yɛde wobɛkɔ yes under the forced deportation scheme anyone who has arrived illegally after January 1 2022 is eligible to be deported to Rwanda more than 50,000 people so and after that date no akɔwura mu UK nyame anim nokore ne dodoɔ na no eni niema na kuwakrata bi the Reuters and a report to say it free the Sun ekwan so na say the Sun a report and a Reuters kuwakrata no so a report to a GH Life yakruchi edema wo under the new law aba omudi nipa ebekɔ Rwanda no mepacho omosi wo udu kron bia who has arrived illegally after January 1 2022 bia no we eligible say yedo bekɔ Rwanda ni bi na afterwards no so saa date ni nipa 50,000 and etime uram o United Kingdom ho a eno ko wakrata Reuters and the Sun edi tudwa ye nyina no yenso ye boso edi ma yenetiefo na kasa ne nyamo empanyifo ese o ya ade a ese oto aso na ade ko anim ekohu bibi de eba ene se yeso o ma hyase echicheche wo mu a enam so ba ho ebe rekronum no eno eye de etodwa yede ma yenetiefo ewo mu ntimi nua wo ye Ghana ni na otemenka hwana mo to ye se aduro kwan so na anam empo se nya duro nti anasa salam nti na wo kronum mpo na wo nwie wadwuma anasa wo nwie wadwumadie na ebia wo kɔ se nsrahwem anasa ebia wo kɔ se wo kɔ akɔkyerɛ wo bobre na wakɔ bibia yɛ a hwana mo nto mu ye obi anka bibi hunahuna obi but wasomdwuwa ene yenso yasum badwue yenso ani bagye ntimi sro wo de wo na akuta ohima lizikra passport ukrom a wo hwa na monto yi a on lose track bia onyamfo nso eno ehia yie pa ntimi sro wo hwa ho yi a ebeboa na yesisesi ya me ne wo kasa no wo mo adinkan anya crash ba ko no de voluntary ono a na gitu mu se Jack mo farming test law no nhwe ya mo farming test law no nhwe asisi ano wo manya obi ba ko voluntarily Britain send the first voluntary asylum seeker to Rwanda we kuwakrata Sun and a report kuwakrata Sun and a report say wo mo adinkan send the crash ba ko aye juada no and omo de ne kwa ende no omo de try ahwe omo de test waters voluntarily na so fini pem no and agitu mu se obekọ na ye kan yes na hin omo do Rwanda ho a omo do omo kwa akoda GH Life adomusuko ahanom na Rwanda omo no omo akọ laboratory kama omo duru ho a omo de omo koda nice hostel kama na omo asi e de ama wo mu a eno nso enchiremu a say ye de ma yenetifo kama one of 50 twin bedrooms omasi ye frɛ baby Hope Hostel ewo Kigali Hope Hostel ewo Kigali honomo na set up say ombe abe accommodating crofo a ombedi omo ebe free United Kingdom akono na yesi government na expect say obesani nipa 5,700 migrants tieniye ntinam say ukọ say we tourists
anasa ukoi na unkrata asem wipe ya hwon hu yie no Ghana ni a wotim menka no because enya salam fonko a migrant eka ho bi enti ebi a oba ho se wo ye tourist anasa yi na unkrata asem wipe na wo tena so hwe na montu yi ni enya nso mu a hwon hu yie no ma hyase eso amanfo according to reporter Reuters and afin so Sun newspaper no at the airba no. Government expect to deport 5,700 migrants and asylum seekers to Rwanda this year. And also kakra etujwa in as much as said rights group ahodo no challenges amrano me ba cho omugusu anso no omo so twene da rekwan so se nya de ombepene na omotwa sika potana to on £3,000. That is $3,747 and of course 60 cents. And omodema each individual ombesu mu a omode woko na sia de bo atrase e Rwanda mine and also mu a yede etudwa. Now prime minister na ye kana asem opanyi a ne din edi Rishi Sunak no me ba cho de abetudwa and it's also first flight major flight I don't crofo be kono July bosome nim no ena de be hyase July bosome no that I can bosome na month the toson no July sa July bosome no be hyase a almost first flight be hyase e de amanfo akọ eno enchiremu a se de tudwa tentem so eman tea for Ghana ni a wo ho na wo pro bibia ba be die me hro ho yie na NBC ko akrata no kra wo American kropon mu no NBC ko akrata no report to say UK begins detaining migrants set to be deported to Rwanda. And no kakra NBC ko akrata and wa America omo edi konkonsa e dey fa say ampa o true do o ma sha simple so mo ba echa manfo kakra yenya nso mu ene omo ya so mu no na omo do omo akwa pie mu e wo bia ya friend say Rwanda omo di nkan Rwanda ban no crash strike deal awie dada nti eno nso ya kakra ebetudwa bia omo kwa omo be kwa akoda no ya friend Hope Hostel honum ene de bo atrase ya be mo sika £3,000 there, that is $3,700 there then so me pa chow say ohwe ho yie na unyina obeba anaso ohwe ho yie a obetimi anyini aba abaye tope enam se mpanyin bu be se enwa ohwe ne ho so yie a ena otimi nyini eba abaye tope into GH Live yam pese Ghana ni bia be kwa so mpidiem dabi enti from United Kingdom na afi e beto e de akọ over 6,400 kilometers, that is 4,000 miles away to Rwanda na enyaketo akra enti me pacho Immigration Processing Center was South London nkrofo akogina ho protest ye da rest da bi mum yenyan sa o man UK yenyim yesa yesa emwa yesande back signal na so china no prime minister ene nkrofo na twiate dom say o mabo ye mfi taduku nti o mbeto aso e de amanfo akọ nti mesro me de hia me a ene se Ghana ni obenyu asomdwe na wadi nkri o kakra wa o hwehwe ewo Britain memu no enko efiri muto na afi enkoye se oba bepie mu ewo mpapre so ho esa de a be nsem bebre but of course se onso voluntarily ujitum so obekode a ene yese sika yetwa ede be ma wo mu a ede be bo ma transe no £3,000 what about dollars ni mu a ye di wa ha ne dia $3,747 eno enchiremu a ye di tudwa Ghana ni and also what they call Ghana sika mu a 3,000 no that is what they call Ghana sika mu a £3,000 no ebi wo mu kakra de nanso menye sure say that is over 51,000 Ghana cedi 400 cedis credit but approximately 51,000 Ghana cedis no kakra ye di tuja say ye do kode a wo mu e be call Rwanda ni nyina bi no ebenya £3,000 and that's $3,747 and that's impo 51,000 Ghana cedis in Germany nyina ena yedi tuja ama inati for nti sisia no Monday ena ko akrata the Sun edi tuja ene Reuters ene NBC wa America nyina edi tuja say yeah omo edi crash baako test waters ahwe and that's omo the crash baako edi nkan ko voluntary omo edi no ekwa eno enchiremu a aba betuja ba almost the first major flight ebe edege amanfo dewa edi o makọ ne de
ebetu July bosomenimu July bosomenimu we ensema aba bitudwa exclusively yede ema yenati for ewa kwantu kwan so yempese Ghana ni bia bekwa so mpidie mu kra yes nti akwantu kwan so na GH life yewremu a yetu for sene be ya obehwe na monto yie na wonso kwankwa nkoto hanam yes no so no many the dairy sen kizito yeribesi anom na aka kira say GH live de yeti poke crowd a bibia to foma efa kwantu ho a yemfa nsie woda yeribehia na afi wonso watimi ahu se de ekọ enti otie a kwanti a United Kingdom aban fofra aba na sa aban a prime minister wote so yi no ene ne nkrofo aka bom no modern nkrofo eba be Rwanda no emu nchemu ena yede amaw no omo backlog bebre bebre refugees eba asylum seekers doso dodo Rwanda ho afi immigrant bebre so aba kropon no mu a doso pa echan pipi hu ha dewa ne santi yabono tofa omo se anyone who has arrived illegally after January 1, 2022 is eligible to be deported to Rwanda. More than 50,000 so, and afterwards, aba. In as much as Sekopimo, or South London, processing center, efficacy immigration council na, me ba cho, nkrofo protest or hot here. Then so, say, I don't be doom ya, di nipa bese, nipa 5,700, and a beko, BI friends, Kigali honomo. And so enchimwa yabona tofa ade mawo me pa chohwo ho so yie wo a otemenka o United Kingdom na ebia amane anase obi asem bi ankwankoye hanam ama ho to na me so me ho to me a ye nyina no wo obi na me obi a ani brema me yonko bi na bu isa abe no yes o se Tito so obi na me obi a ani brema bra kwa nkege ya chiao ne buisa ba no so benito kra bi dia da say edru ba bi no bra no bu ba ne kra antentam enti sa pe e da dia emogu a ya de etu jama in a tiefo nti e ba cho wo Britain on more serious note no sure na monto ye yeah absolutely na wa mo amotwam ni dia na mukuta mo ne ma ndia okwaduo muko yeni Alfredo mo ne yeni agode mo ne anuanom kae nyina na mo de okwaduo muko na emom bia unuanom kwaku kakra omude munye no mo ntse mo okwaduo nti esramo a ya na mo so mahwe mo na mo tuyi mu a muntwa mu tse Alfredo mo ne bia sweetheart ma mo ne ye kan say bragode mo ne me yongofo ho no ba ene anuanom ahodo bebre no esramo na mahwe mo na mo tuyi mo hwe mo mpabo a mo di pia na ntie me kan mpabo a enye mpabo a se mpabo a na emom hweyi na nan ankoti atete bia na wanko nso hwem nti eri besi ha ni aka akyew se me no kasa sisi house secretary e de mafikisi msem e wo UK ho opanyin a efe no se cleverly osi ampa ekwan ni mu abie July de ekwan bia so be hyase e de amanfo akọ na prime minister nso Rishi Sunak ohwe ni din kra ebia na yakose India for din nanso on prime minister de ma United Kingdom Krachi Aninchi every Southampton, Hampshire, on also Edinfia Dianamias, Conservative Party no deal my name. I in so October 25, 2022, and or resuming and also assuming office, on also a shake a boy Irish. So, quite be also no as a policy no, etimi a year juma. Na a wedding kind so at the first voluntary, ye can or wedding kind of one person, a call newspaper, The Sun, and a report to ye. I am so yasum kiki. I de ba msi July de ekwan bia so on be hyase e de amanfo akọ na afi se de backlog no agu dewa no ankwanko yi bibia ho yes ye de betini aka cho se bomoden na subscribe and am say ye de e ba akwantu sem a ye betufo ye be mu hu ba bia wo kọ no next destination wo comment afato ase ahama e kra opese wo tim nsem any other country opese usua ho ade bia anase mpo bibia no what your contact here via WhatsApp at the bama your numbers no at the screen as a kama munchi munyina no we are poised for action say you be deliver na fe ya boa na ye obia nya expect there but of course ye wo kukudama e boy chidoma wo munimde
ɛfa according to experience ho ani nyina mu no nso yɛde bɛma yɛnetie fa as usual yɛbɛka nyina sɛ onyankopɔn twɛde ampɔn kan no ntrɛtrɛ wahyɛ mu share the link na afei nso subscribe na ɛbɛka eku a friend is GH Life ɛda se pii sɛ ɔne di ahyia mu GH Life na mutie GH Life na mutie GH Life na mutie GH Life na mutie abrabo munsem eni jesem amanyesem yadie munsem agopa mansem amantem so wasne din kanfo baba tanase prekese jane dun kasafoni mokunini GH Life na mutie GH Life na mutie GH Life na mutie GH Life na mutie abrabo munsem eni jesem amanyesem yadie munsem agopa mansem amantem so wasne din kanfo baba tanase prekese jane dun kasafoni mokunini. Subscribe to GH Live.